abusia se na ebo mama na ese enne e ba bepiem o AM home care and nursing home no ya bo anan aba bedru ante ne mensa ka nurse pani a wo ho yi ano ya me ne ba ba hwetwe nkomo te abusia ka me ho na e ma na akwa aba. Boss. Yeah. Mr. You're from a semi-old man na sa kan hubio. Intin ka Mr. Kwan kakana. Again, I'm sorry, not this time. Free AM home care and nursing home. No mo sure wo for ma onya kwan you aduma. We home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Ni nyina ne say, obusu ni bi kra na bi a wakwa yaresa bia na yeyi na befie. Na wo free AM home care and nursing home for ya 24/7. Wo mu abekwa akokro no, ekwan befa so befa ni ndro, no mu entertain no. Na wo so nya kwan aduma. Ene AM home care and nursing home. Sabi na mi pay. Obutimi krokro busu afokra kire wa umu. Omo we hifa. AM home care and nursing home. Ewo Fanko, Accra, and Sawam Road. From 0540 344 837 and 0207 859995. Boss, we dem dawa sepa. What's me breast? AM home care and nursing home. Comfort, compassion, and caring home. Mami dia boko de na mi antu dia boko ka don fe na mi adum boko yenhwe yonkomo na se na yenhwe yayarehwe ene yayaresa e wo man Ghana why nurse pini mami bisa se ne yayarehwe ne yayaresa se wo man Ghana in general say na become okay me that say yen ayarehwe e wo Ghana hade sometimes ya na akakakra because ebi mo ha beko hospitals bi wo hon so na nipa na do also saying nurses for wo ha na say doctors for e wo hon inti no so bo ho kana say e wo say ye hye no critically no cry because of say nurses for no endorse wo hon inti no na ma hwere omo kwa say inti na bebre na better say ene say me yare de ene say me sika wo me ho de den me ko amano ne na me ko ji ma yare sa because e ho de o menyam abotre no ma hye me nti sometimes na Ghana yare hye na kakakra e wo Ghana. Okay anti jesi wo kan ye ma me no se ba ko eye e bia be ko hospital ho e dominant doors chain mo amo hye ye no ni no so ye bia facility no ene ade obo so say ye mpenifo no be bo mo yare no ma for plane no mo kwa mo no mo kwa ko hye mo o ji di say emu ne because mpenifo no ko hospital yes nurse for ne tiatia ye na nurse for no e trotro ye nti no ase o yare for no de yare no ko hospital no o fi wo no asan kwa fa yare no e de fi wo nurse for no subai no ya net oh pacho really me that no one wasn't bisa nurses yen tiatia okay because obi wo hwa se na medical kan ya no why ye adwuma fitia no pa kopem enyu e na ye nipa pacho what I say ye nipa so ye den a ye honam no etimi bre aha e na obi so hon so waba no o de motive foforo na eba say me the nurse ni bi obeba de o nurse ni bi obeye so obetiata me so me de be ma no inti obi okra na o mentality say nurse ni no bua de dada no de ba ye aha inti say waba no na say nurse no kwa ne kasa boko ko be ka say an some de say mo bua de pacho what I say na kwa trigger na yesu we nipa even because sometimes we call a bank na say we call offend the bank ni tell na krampa no so me can arrange but and no interest say nurses for and I yetiatia and I say nurses for yentini ye ho ehwe nipa how are also one no ba bekasa and on so be who send you be responding pacho okay in today's niggas say yen ye fifi ni ye ba yen push cha ye ho ni ye se ne be ya ba be hia mo because nurses dey yen dey ye wo tema e mam because ye training say ye be hwemo and nti na ye wo nti no ye ntimi ga say sorry ya me wa betiatia dey and not dey nya dia ye be ye nesa okay na say before unity wo man Ghana no titiru any the aged ye mpenifo na wo manyine no o maya hwehwem sa ne man yanka ye ntan hu bi wa ha no na nka wo kwa wo say bia ya ye the aged home na nti wo say mpenifo nko an wo ho na a doctor for na nurse for wo ho a wo mo hwe wo mo ndu no mu ni ade ase say Ghana no ebi unity wo hwe wo man Ghana any the aged home and as a nursing home for the aged na say na be ka fa ho Ghana na compared to amononye nti etimi obo ho abroche na ne mami ko Ghana ha no wo yare o se ni obi ama na nhwe no mami na nti ma ba be fa ma no na tena pe no de ko o kwa na wa akode no kwa ku as got na ha kan betimi ato
ɛno deɛ mpatwɔ meda ase nokorɛ nansi Ghana nso yɛni ebiebie ɛɛba ɛno nti na yɛyɛ nursing home care nso aba no sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ahwɛ aged foɔ no nti sɛ ɔmo ba a sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya time ahwɛ aged foɔ no sɛnea ɔkae sɛ ɔmo kɔ amanɔne na ɔmo weather no anaasɛ ɔmo condition yɛ different from amanɔnefoɔ no nti na nursing home foɔ aba sɛ wɔ panyin bi a ɔwɔ health condition anaasɛ wɔ aged bi a ɔwɔ fie a ɔwɔ health condition a nursing home care aba sɛ wowɔ aged bi wɔ fie a wohwɛ na ɔwɔ health condition bi a yɛwɔ ha sɛ yɛbɛnya mo ho abotwerɛ na yɛahwɛ mo sɛ in case of sɛ ɔwɔ diabetes sɛ ɔwɔ hypertension anaasɛ ɔwɔ CVA that's stroke a yɛwɔ abotwerɛ sɛ yɛba bɛhwɛ mo in terms of every care sɛ ebi ɔmo nduro ho ɔmo medication ho sɛ because ebinom wɔ hɔ mɛka sɛ neɛ mekɔfa akwadaa bi ofie kurase aba na ɔba bɛhwɛ no menni time ebi a mekɔ adwuma menni time nti ɛnɛ deɛ mekɔfa no na ɔba bɛhwɛ ne aduane no mu na mahwɛ ama no but since a ɔnkɔ school anaasɛ ɔnkɔ nursing school a ɔnnim saa nimdeɛ no ebi wɔ hɔ a ɛyɛ den sɛ ɔbɛtumi ahwɛ ɔmo na sɛ yare no koraa akɔ soro koraa sen sɛnea na ɛteɛ no nti wode aged ne ba anaasɛ wode yarefoɔ ne ba a yɛbɛto yɛn bo ahwɛ no ne nduro no yɛbɛhwɛ sɛnea ɛwɔ sɛ ɔgye no sɛ yɛ anɔpa ne anwummerɛ a and then ɛna because of nimdeɛ nurse nimdeɛ no a yɛho no sɛ ɛwɔ sɛ ɔfa no yɛfrɛ biribi BD that's twice daily sɛ ɛwɔ sɛ ɔfa no twice daily a which means sɛ ɛyɛ 12 hours interval but nea ɔte ne nkyɛn a ɔnnim saa nimdeɛ no ɔma no ebi a 8 na ɔdwen sɛ yɛ 2 times deɛ neɛ ɛbɔ 12 koraa mɛtumi nso de ama no na akɔsɛe the strength of the medication anaasɛ sɛnea ɛyɛ adwuma no akyɛ wate ase ɛna ebi nso a ɔmo adidie mu nduane bi wɔ hɔ a ɛni kwan sɛ ɔmo di a sɛ mfa sɛ diabetes foɔ se ɛni kwan sɛ ɔmo di sugar bebree anaasɛ ɔmo aduane die mu no ɛwɔ sɛ fruit and vegetables no ɛyɛ adwuma but obi wɔ hɔ nim saa nimdeɛ no ɔbɛma no aduane bi a ɛni kwan sɛ ɛwodi na trigger more of the illness. Auntie yes, we yɛbɛtoa so na woka asɛm bi a ɛho hia yie paa wose sɛ duro no yɛatwerɛ no BD a ɛkyerɛ sɛ twice daily. Auntie yes, me ba home ha yi a metwa me ni mehwɛ sɛne facility ne teɛ ne machines ne mpa ne ade a ɛwɔ ha na ayɛ sɛ aha ne yɛ bia a ɛkɔ n'anim yie paa Ghana ha so deɛ ɛmu biribi saa na yɛyɛ mahyɛ ne nyinaa ne cost involved ne mi sɛ ha no mogye dollars ana Ghana cedis. Mebakyɛw yɛde Ghana cedis na kyerɛ sɛ yɛn na ne kansa ɛda fam bɔkɔ nti mo bi ɛnsu so mamu bobu kra very affordable. Okay mame mbisa sɛ obi yare ebi apanimu bi yare na ɛwɔ sɛ ɔfa ne nnumu afa no on time ana biribi a what are some of the dangers a involved in saa situation sɛ bi a so bɔne bɛn ne wɔ so sɛ yɛnya time from apanimu bi ɔyare wɔ sɛ ɔfa ne nnumu. Okay akyɛw meda ase okay te sɛ wonyi ne nyinaa so na immune systems no nneɛma bi ɛɛba fam nti sɛ woamfa w'aduro no nso on time a first sɛbi ewuo etimi de ba anaasɛ sɛ wowɔ BP blood pressure na sɛ woamfa wo nduro on time a etimi kɔ soro ma ne cause other conditions te sɛ stroke ɛna ayi no nso yɛn fiefie mu yɛwɔ other mentality sɛ obi anyindi a ɛne de ɔyɛ bɛyifo anaasɛ nea bi a ɔyɛ wɔ fie ne kyerɛ sɛ ɛne ma wo ha adwen dodo ba ma wo ha adwen dodo nti ɛma ɔnyɛ anigye bi ɛwɔ ne mu ɔte hɔ de biara na wa-isolate ne ho ɛno nso ɛha ne mental health ɛna ɛsan ha n'apɔmuden nti na AM home foɔ yaba no nti wode wo grandmother anaasɛ wo maame a wanyi wode ne ba ha se a yɛbɛpɛ mmerɛ ne yɛne no abɔ nkɔmmɔ ama n'ani agye na waseresere yɛbɛpɛ mmerɛ ne yɛahwɛ ne n'abrabɔ no sɛnea ɛbɛyɛ a ɔnkɔ titi bi mu anaasɛ ɔnkɔ isolation ɔhaw ne mu ma ɛnsan nkɔkɔ se ne condition no ma ano ɛnsan nyɛ den nti na am home foɔ yaba sɛ fa wo aged fa wo maame anaa wo grandmother fa ne bra na yɛnya abotwerɛ na yɛnhwɛ no sɛnea ɛbɛyɛ a ne health no ɛbɛyɛ improve. Yɛgu so gyina yɛ maame no nso bisɛ because asɛ Ghana no de sɛnea wɔwɔ a woka sɛ obi nyine kakra bi pɛ ne kasa akɔyɛ tenten pɛ na yɛbɔ ne pɛ yi onya konya wrinkles ne pa de na asɛm no asɛe koraa nti na mmisa sɛ yɛde ɔmo ba home ha
challenges wo ho a mo hwe wo mo no mo face ana se ne mo fi a abrabo otimi kasa no wade Yesu bo na fa osimi na meku Yesu obo a wana aduane adi awi no hu ne ba no wasoso osimi ndidi se ne wa wote na ho be ye ehi mo challenges bi a mo from ana okay but me that say and it's not ye nurses for ye health workers no if I say maame panyin no waba na ye hye no na say okasa ana ni bi wo hono ma enko kwan mu a because of nimdie na ye woni nti no ye wo condition bi to say dementia nti ne kasa mu no in assessment way ye bit man say condition bi say enowo nti ye nso nimdie na ye wo about that condition no ye be fa so ne ama no therapy bi a e be ma na te ase say ni say e na ha no e be ma na te ase say bibi say na ha no na fe de bibia akọ one nti with the challenges ne de sene ye health workers no ye hu sene be handle omo na omamani age e wa atena omo te ase ni AM home care obi a wo health condition kwa na moje no ana obi a wo ye age dey bia ono ni health condition bia but dey dey fie no te no no kwa na te wo sa ni pa no betumi aba ha no no so maje wo ha na be pa twan se na me di kan obi wo ha wanyi no na busuafo apono na busuafo se e na oyo benfo ana ne ni bi oye yakra ya bre no nti no mogya no eto ni fie ana so mo isolate ne to baby a enu kwan so oda na aduane die mu ko no na be story ano na aduane ono kra na ne nante kra obre ansa na waye but AM home yaba se only health condition bi na because of me age no nti ontimi nye ne nema ana so ontimi enye activities bi a yesre se ode ne beba na ye ya ohia companionship nti ya ye beba obeba na ye ne na bobo nkomo se ne be ya na ni beka na ensan fa yare fofo bia embrel nti AM home ne de yemfa only health condition but obi wo ha wanyi na ohia companionship a ye wa ha se nurses for no yenya nimde ne se ye be ma no companionship ye ne be ko into recreational therapy bi ye be ma ne ni age ne ho se wanyi so na owa adofo a omo ben no mami on say recreational therapy dey e bia say na ono mo be ye no but so me that say recreational therapy ne say ebi wo ha ye de no be fa ebi a ni agro bi di to say ludu okay ebi a ye ne no be di ye ne be bo ludu na ne ni age ne ho say o bi a o ka no ho ana so obi o wodo no ye ne nkomo bi a ana say ananse sa tete nsem no ye ne betimi ebi abrabro ana say tete komo bi no aha na ene no engage no se ne be ya onhu se ne nko ana aka no wo abrabo yi mu ana so ntimi enjenje se ne opese ofi yasimu krampo ekona bibia asembia embabio but oba hasi ana ni bechi se me wadofo bi a omo ben me ana se ene me wo nurses for a omo ka me ho a ebe ma meni age se even me menyin krampo no me san won kofo omo ne me okay obi etie nkomo ni ni age ho ba ono ne challenge ne se ono de ne maame no wo fie ho so itika wonyaye aka mo obi mra ne nchen wo fie mo na ka wo mehwe ne ma no wo fie eno so mo ya na pepa chan AM nursing home so yesan so emma nkofo nurses for ekọ fie mu emma omo kohwe ayarefo a se opese obeba nursing home na ibo ye wo nurses for bebre a omo so ye betimi di omakọ ama omakọhwe omo na omo so omo ni age because of omo yare ana se omo nyi ni tin ye betimi so di omakọ no makọhwe omo na omo ni age me be ma be simma be mi na na mi nsebi na nye wo pese wo ka e de che Ghana fo ititi we fama ye maame no mpanyinfo a wo mo nyini ene ye papa no mpanyinfo a wo mo nyini omanya rehwe ene mapomode mu se ne etwiti omo fie no ka ne nyina che Ghana fo afro wi a na de ochi akwa to dwama ye okay pacho me that AM nursing home care abama bibia aged for a omo ni ahwefo e wo fie ananso se so mo ahwefo mpa omo ni time e mom AM nursing home aba se ye be hwemo ye be pen nurses for omo be bom ho ban ma ya resem ye be pen nurses for no be hwemo nduro mu fam aduane die mu se e kosen be ma aged for no so eni age se menyi nanso me wo bi a o hweme o hwehwe AM nursing home care baby ye wo no enya yira kwan kra ye wo ACP Estate Junction udu ho na ye number na so wo screen na se frɛ na fa wo grandmother and na so grandfather ebra be ye na awa 2 AM nursing home care
we are in for everybody. AM nursing home and home care, or say we are in for everybody. We see a neighbor PMU, AM nursing home and home care, and you know more about Chunkomono. Messer no way, I'll comment on video yesterday, mammy. Or more numbers, no so echo screen as into bet me afa. In Trimubi, I will pay Kanko tree, no bet me at the amount. Send your commercial final, ACP Estate Junction, or friend number now on bet me at the amount. That gold any idea, so. Macro. Boss. Yeah. Miss Rowe, you're from a semi old man, Nasa can you. It's in Kamesra Quine Kakana. Again, I'm sorry, not this time. Free AM home care and nursing home. No more sure for Mount Nyakwai would do mine. Where home care and nursing services, elderly day care, medication management, dementia, and Alzheimer care, physiotherapy services, post-surgery care, illness recovery care. Nina say, Ubushu and Ibuka be our choir Sabian Yina Befi. No free AM home care and nursing home for ya 24/7. One more chrono, a befa so befa ndro no mu entertain no na wo so nya kwan waduma ene AM home care and nursing home sabi na mi pay obutimi krokro busuafo kra kire wa mu omo wa hefa AM home care and nursing home e wo Fanko Accra and Sawom Road fra 0540 344 837 and 0207 859995. Boss we dem dawa sepa what's me breast AM home care and nursing home, comfort, compassion and caring home.